Nsɛmpɔɔlɔ, nsɛmbɛɛge, nsɛm a kyerɛ sɛ ɛtwa agu ɔman pumpuni Ghana mu deɛ, wopɛ deɛ ɛda mu korɔgyen a kyerɛ sɛ ɛmu yɛ adeɛ a wote a, wo nso w'ankasa wotumi hu sɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛ paa deɛ a na ɛyɛ Attention TV. We inspire you more sɛdeɛ yɛn slogan no teɛ no. Daa ne da nyinaa yɛde nsɛmpa no bɛsom wo saa. Deɛ ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ subscribe na share na obi nso ntumi anya nsɛmpa no bi. Na ɛnnɛ nsɛm no a yɛde ɛbɛsom wo no, deɛ ɛdi mu akoten paa anaasɛ baako a ɛyɛ tintimman paa ne sɛ, Yɛate sɛ yɛato ɔyɛ fuel mu by 3%. Ae, fuel no yɛtumi atoto mu bebree. Yɛtumi hu sɛ eh, yɛde bebree koraa na abɛsom ɛwɔ yɛ Attention TV so a yɛtumi kɔgye amanfoɔ adwenkyerɛ most of times ɛfa ɛyɛ eh, prices a ɛrekɔ soro ɛwɔ yɛ lɔre fare mu ɛma amanfoɔ ɛtumi kyerɛ wɔn adwene sɛ baabi a ɔman no rekɔ no baabi a fuel sɛdeɛ yɛtoto mu no ɛyɛ adeɛ a wɔn ani ɛngye ho. Nansa yi koraa yɛtumi to mu koraa 13% ɛma saa 13% no ɛkɔ ɛtumi kɔka ɛyɛ lɔre fare yi ɛma amanfoɔ tumi toto anaasɛ adraivafoɔ tumi toto wɔn lɔre fare mu a, wotumi hu sɛ adraivafoɔ no bi koraa kaa sɛ ɛɛ saa ɛyɛ price a wɔde tom 13% no, ɛyɛ adeɛ a wɔn ani koraa ntumi ngye ho ɛsiane sɛ wɔato mu a number of times nti no, sesei deɛ wɔasan ato mu bio ma wɔde 3% aka ho. Sesei no kɔtɔ fuel a, ɛɛ ɛwɔ sɛ wode 81 pesewa ɛka ho, na kyerɛ sɛ ebia wotɔ no bɛyɛ 20 cedi a, ɛwɔ sɛ wotumi de ɛɛ sika bɛyɛ 21 cedi Anaasɛ 20 cedi 81 pesewas ɛkɔ, ayɛ sɛ wobɛtumi atɔ fuel no sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata ansa na wobɛtumi anya ɛyɛ require ɛyɛ quantity no sɛdeɛ wopɛ no no. Na ɛno no na ɛɛ Ghanafoɔ bebree adwene wɔn nte aseɛ sɛ ɛɛ ɛba ne sɛn na aban wei no this year nkoa no wɔatumi ato fuel mu bebree a yɛhu sɛ deɛ aba nansa yi koraa a yɛgu so ɛrekasa ho asɛm yi ɛrenkyɛ foforɔ koraa bɛsan abɛka ho a wotumi hu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ abɛyɛ dadwen paa ma Ghanafoɔ. Ghanafoɔ susu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔman no yɛhu baabi a ɛfa. Na nsɛm no kyerɛ mu nyinaa ne sɛ, bɛyɛ me sɛ fuel price a ɛtum bebrebe yi, ɛɛ na ɛnkane no, na yɛnka baabi a yɛfrɛ no sɛ bost, ɛɛ bulk oil, wotumi sɛ ɛɛ baabi a yɛyɛ storage no, baabi a kyɛ sɛ wobɛtumi ɛde oil no akɔgu bebree a ɛwɔ sɛ ɛbɛtumi atena hɔ kyɛ sɛ ɛɛ mpo ɛho kɔ atwee a Yɛbɛtumi ayi aba ho na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi abɛ supply ama Ghanafoɔ nyinaa na afei akofoɔ stations na wɔatumi akɔ supply nneɛma anaasɛ oil no wɔatumi atɔn sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Na ɛno na boss foɔ sɛ ɛrekyerɛ mu sɛ ɛɛ sesei yɛhwɛ baabi a ne state no wɔ no a, baabi a ɛyɛ boss state wɔ a, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ani ɛyɛ nyan papaapa. Ɛno yɛ nya esiane sɛ ɛɛ sɛ yɛhwɛ baabi a ɛrekɔ a, ɔman Ghana yɛwɔ nneɛma bebree, yɛwɔ nneɛma a anaasɛ Africa as a whole no yɛwɔ nneɛma bebree a anka yɛbɛtumi ahwɛ so yie ama atumi de pɛpɛreyɔ ne nneɛma bi a ama asetena mu ayɛ mmerɛ no atumi de aba. Na ɛyɛ saa fuel 3% yi a wɔto mu no, wɔka kyerɛ adriverfoɔ sɛ mma wɔnto ɛyɛ wɔn faa mu. Akyɛ sɛ wɔbɛtumi ato fuel no mu bɛyɛ 3% a kyɛ sɛ wɔkyerɛ adriverfoɔ sɛ wɔn mma wɔnto mu deɛ ɛyɛ adeɛ a meyɛ sure paa sɛ adriverfoɔ bo bɛfu papaapa sɛ ɛsiane sɛ yɛte ɔman wei mu no sɛ moto fuel mu a ɛtwa na ɛsɛ na ɛfata sɛ wɔse yɛso yɛtumi atum ɛsiane sɛ wɔn complain bebree na wɔkyerɛ mu sɛ owners anaasɛ wɔn a wɔkita car anaasɛ car no yɛ wɔn dea no Yɛnya atufoɔ a wɔn ayɛ kyɛ sɛ wɔn nso wɔn ahoɔpue wɔ ɛyɛ wɔn sales mu sɛ oh sɛ yɛatofoɔ wɔn deɛ a yɛn nso so yɛba bɛto sales mu nti driver foɔ deɛ menim sɛ ɛyɛ deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn bɛyɛ ɛyɛ den a wɔn bɛkasa ho ɛsiane sɛ deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛyɛ adeɛ a ani ɛyɛ nyan papaapa na Ghana hanom yɛ question yɛbisa ne sɛ yɛwɔ ɛyɛ oil yɛtu oil ɛwɔ man Ghana mu Ghana ha na yɛte no, yɛnka nkyerɛ wo anaasɛ yɛnnaadaa wo sɛ yɛtu oil wɔ hanom. Wokɔ Western Region a, wo biribiara di adanse sɛ yɛtu oil wɔ hanom. Yɛ Ewura Atamos koraa na bɛlankyeeɛ sɛ ɛɛ yɛmmɛ start ntu oil wɔ ɔman Ghana mu ama anigye bebree baeɛ sɛ oh yɛnya hu oil wɔ Ghana deɛ ɛnyɛ dɛn ara nneɛma boɔ bɛyɛ fo. Ae nneɛma a ɛfa ɛyɛ sɛ mfango anaasɛ ɛfa fuel ho, petrol anaa diesel ne nyinaa boɔ bɛyɛ fo. Adɛn nti na na Ghanafoɔ ka no saa? Ghanafoɔ ka no saa na wɔkyerɛ mu sɛ, sɛ oil koraa yɛtu ano na sɛ yɛbɛtumi ayɛ refinery anaasɛ yɛbɛtumi apɛnsɛmpɛsɛ, yɛbɛtumi apaapae mu ne yɛatumi ayi petrol ne ɛyɛ diesel ne afei deɛ ɛbɛka akyire koraa yɛbɛtumi de ayɛ coal tar a, yɛnna nnwen ho koraa. Ɛnyɛ adeɛ yɛbɛda adwen ho ɛsiane sɛ yɛpɛ baabi a yɛbɛtumi ayɛ refinery a, Tema. Tema oil refinery yɛ adeɛ wɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayi so saa ɛyɛ ɛɛ facility yi de ayɛ nneɛma bebree a wotumi sɛ oil no nka yɛtu hɔ no afei yɛde kɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayɛ biribiara kama. Nanso yɛmmisa ho sɛ saa oil no yɛtu a how many percent na ɛba yɛn nkyɛn? That's the first question. Oil no yɛtu a ahe ɛna yɛde ba yɛn nkyɛn? Mete yɛn no na kyerɛ sɛ almost about ɛyɛ 10% koraa yɛnnya wom. Oil no a yɛtu 100% no, yɛnnya 10% wom. Wɔn a yɛde machine no bɛsii so, aborɔfoɔ no, kyerɛ sɛ wɔn soa oil no nyinaa san kɔ wɔn kurom. Ayɛ sɛ wɔatumi akɔyɛ ho adwuma nyinaa, na kyerɛ sɛ kakra bi na yɛbɛtumi anya wom. Na mete yɛ no koraa, wɔn a yɛde asi no is almost ɛbɛyɛ 900 years plus, anaasɛ 99 years, saa biribi saa, a wotumi sɛ ɛyɛ adeɛ a Ɔman Ghana ne Africa no, ɛyɛ adeɛ a kyɛ sɛ wotumi sɛ yɛn mpanimfoɔ no, ɛyɛ aborɔ na wɔn di yɛn o. Sɛ wɔn bɔ yɛ aboro o, sɛ wɔn ankasa na wɔn hu deɛ wɔn kɔ o, sɛ ɔman na wɔn te so no, ɛno sɛ die no ne ɛmee ne nna na na ehia wɔn deɛ a, ɛno yɛntumi nka ho asɛm ɛnɛ. Na ne deɛ meka ho asɛm sɛ BOST ɛyɛ baabi a nka ɛwɔ sɛ Ghana aban etumi kora ne yie. Nansi a wɔde nsɛm bi bɛto dwa sɛ wɔn hia 15 million ɛyɛ dollars ɛde asiesie ɛyɛ BOST company no. Wohwɛ baabi anaasɛ baabi a wɔtumi kora fango no a, ɛyɛ adeɛ a wɔtumi sɛ baabi wɔ nom a atɔ kyema kakra, nti yɛn nka ne nka wɔtumi produce anaasɛ wɔtumi store ɛyɛ oil bebree fa ɛfa fango nsɛm a, nka wɔbɛtumi astore saa nneɛma yi bebree ama mpo Ghana koraa ɛtumi anya ɛyɛ ɛso mfaso bebree. Nti no na nka wɔn hia saa sika wei ɛde ɛyɛ biribi, nanso so no bɛsi nnɛ yɛmmisa sɛ sika no wɔn de ama wɔn anaa? Wɔn de saa nsɛm nyinaa ɛbɛto dwa a wɔn kyerɛ mu sɛ o sɛ ɛba ne sɛ yɛnya saa $150 million yi a, yɛbɛtumi de ayɛ injection sɛ fa nneɛma asɛe, pipelines a ɛtumi asɛe. Pipelines bi koraa da hɔ nom a wɔn kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ adwuma bɛsi nnɛ. Akyɛ sɛ pipelines da hɔ a wotumi sɛ ɔma lay pipelines nyinaa wɔ sɛ ntumi ɛtumi connect ɛyɛ oils na afei tumi ba baabi a ɛbɛtumi astore saa oil no ama mpo no sɛ oil nyinaa ho kɔ atwea a, na yɛ sɛ yɛtumi abɔ wura hɔ nom, na kyerɛ sɛ yɛtumi akɔtam ɛyɛ oil no, na yɛ sɛ yɛtumi ɛde aba bɛ supply ma Ghana nyinaa yɛtumi anya bi sɛdeɛ sɛ ne fata. Ɛsiane sɛ government bebree abɛtwa mu kɔ no, yɛnim sɛ yɛtumi to fuel mu deɛ, but the rate a yɛto mu this time no, ɛyɛ adeɛ a ɛnsɔ ni, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ayamhyehyeɛ, ɛyɛ adeɛ a wotumi sɛ ani yɛ nyan, ani yɛ nyan paa. Nti BOSTfoɔ kyerɛ mu sɛ nka yɛnya $150 million na yɛde yɛ investment na anya kora, returns yɛbɛtumi anya anaasɛ sika yɛbɛtumi anya firi mu no ɛyɛ $810 million. Na wotumi sɛ sika nka wɔn bɛtumi anya firi mu no ɛyɛ adeɛ a kyɛ sɛ ɛyɛ anisɔ papaapa a ɛbɛtumi aboa na mpo atumi ahompo ɔman no sika dwetire mu koraa atumi akɔ soro. Nanso bɛsi nnɛ, mpanimfoɔ, adeɛ ehia no wɔn nyɛ, adeɛ ehia no wɔn nyɛ o. Nanso yɛtumi tam ɛyɛ 15,000 ɛyɛ euros ɛde kɔ han plane just an hour ayi na ne nyinaa ahye akɔgu kwa. Nanso ehia sika ɛde ayɛ adeɛ a ɛbɛboa ɔman no, yɛnya. Yɛnkɔhwɛ tɔ yɛhwɛ Tema Oil Refinery a ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛwɔ Tema Oil Refinery a wotumi sɛ ɛ very vast land. Wotumi sɛ ɛ yɛka sɛ ɛ baabi a ɛso saa na ɛwɔ sɛ ɛtumi yɛ adwuma na afei ɛtumi produce nneɛma a anaasɛ oil no nyinaa no ɛtumi ɛyɛ refine no nyinaa. Nanso adeɛ a ma fuel wei atumi kɔ so ne sɛ ɛsiane sɛ yɛnni baabi a ɛbɛtumi astore enough fuel no nti no, ɛyɛ yɛ ane akɔkra. Yɛde yɛpɛ aborɔfo deɛ, yɛbɔ wura aburokyire a ɛnkyɛ sɛ yɛsan fa ba. Obibini adwene no, wɔbɔ wura aburokyire a, wɔsan kɔfa oil no afiri hɔ aba. Nti ebedu hɔ nom a, na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛyɛ world market yɛatom na ɛno ɛwɔ sɛ ɔmo nso ɛde etumi tum. Ɛno nti na dan dan nyinaa ɛkɔ soro. Wotumi sɛ yɛ oil refinery ɛna afei so baabi a yɛ store yɛ oil no, ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ adwuma, ɛnyɛ adwuma to the extent sɛ yɛpɛ sika koraa de ayɛ nneɛma atumi ama nneɛma si ani na ebi atumi akɔtɔ ɔten sɛdeɛ fata no. Ɔman wei yɛte hɔ nom, yɛhwɛ ne hwɛ haa sɛ yɛn na sɛ yɛmfa sika mmra na yɛnkɔ ayɛ plane pɛ awadeɛ a, ɔmampanin bɛnya sika no. Nanso yɛmfa sika ɛnkɔ sɛ biribi a bɛtumi akora yɛ oil ama oil to a ɛtum ne fuel to a ɛkɔ soro yi, ɔman Ghanafoɔ nyinaa ho bɛtɔ ɔmo ne deɛ yɛnyɛ. Ɛyɛ adeɛ a mahu sɛ mpanimfoɔ no saa na ɔmo suban ɛteɛ sɛ ɛmfa sɛ o yɛnyɛ biribi na mbɔ ɔman Ghana nyinaa na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa nkɔ so na yɛn nyinaa ntumi ndi dɛw no deɛ, yɛbɛka kyerɛw sɛ sika nni hɔ. Sika deɛ ebi ntumi mma da. Nanso ɛyɛ ɔno nko ara n'afuru mu ɛne n'afono mu ɛne n'abusua deɛ a, ɛne ntɛmpa ne ɔhare so yɛbɛtumi anya ɛde akɔyɛ saa dwumadie yi. BOSTfoɔ afrɛ ɛyɛ aban sɛ o ɔmo mboa ɔmo na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɔmo ntumi ɛnyɛ nneɛma bi ebi te sɛ Bolgatanga, ɔmo ɔyɛ baabi a kyerɛ sɛ ɔmo tumi de oil yi bi etumi kɔgu. Nti anytime bi a nka wɔn bɛbɔ atwe no, nka wɔn abɔ mmɔden akɔtwe afiri hɔ nom atumi ɛde aba. Saa ɛyɛ baabi a wɔn yɛ reservoir yi ne nyinaa asɛe, ɛhɔnom asɛe o, asɛe a wotumi sɛ wɔn san de baako koraa to ase. Akosombo so wɔn bɛ baako wɔ hɔnom a ɛno nso yɛ the same adeɛ a wotumi sɛ ɛno nso restore anaasɛ store ɛyɛ oil a kyɛ sɛ ɛho anaasɛ oil ho kɔ atwe pɛ na yɛ sɛ yɛtumi akɔtwe aba. Na ɛno ɛma yɛte aseɛ sɛ wɔn a aba bɛsia akɔ no nyinaa na kyɛ sɛ BOST ɛyɛ adeɛ ɛyɛ adwuma paa. BOST yɛ adeɛ ɛyɛ adwuma paa, ɛyɛ adwuma bɛsi 2019 ho asɛm na meka yi. 2019 wɔn start nya saa problem wei, ɛnti over 2 years nie. Aban no ntumi mprovide that $150 million no ɛmfa ɔma mo sɛ momfa nyɛ revamp na momfa nsiesie mpo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a oil no yɛbɛtumi anya ɛso mfasoɔ. Na afei wowie so a, taxes no no a na wode to so, wode tax ɛto ɛyɛ fuel price so a, ɛyɛ a woyi w'ani na wɔafei wode ato so bam. Wɔnnwɛn sɛ impact bɛ na ɛbɛnya ɛwɔ wɔn a wɔte mu, atemanfoɔ no, ɛna mpo adriverfoɔ ɛne amatefoɔ. Yɛnwe wɔn ho na kyerɛ sɛ deɛ ɛnya nyinaa ne sɛ yɛntom deɛ ewie so, ɛbɛsan ka kyerɛ driverfoɔ sɛ mma mo nto ɛyɛ lorry fare mu. Ɛɛ sɛ ɔmo deɛ, ɔmo kɔ fie a, ɔmo mma ne di, ɔmo kɔ fie a, ɔmo yere mo ɛne ɔmo kɔ fie a, wɔn a ɛbɛn wɔn no, ɛnya adeɛ ɔmo bɛnya aduane adi, nti no ɔmo fa ɔmo yam kɔm saa nkɔ da. Nti mo to fuel mu a, mo nsan deɛ ɔsɛ ato wɔn so sɛ mo ɔmo ɛnto fuel mu. Ɛyɛ anan yɛ nwanwa da ne ɛkɔ abɔnten ɛkɔ bisa driverfoɔ, ɔmo kyerɛ mu sɛ 13% ɔmo de ato so koraa, ɔmo akoma ntɔ ɔmo yam, ɛsiane sɛ ɔmo ato fuel mu a, wotumi sɛ fuel no ɔmo to mu a, ɔmo to mu rapidly, ɔmo to mu toatoa so paa. Nanso sɛ ɛyɛ lorry fare no bɛto mu a, ɛbɛba a, ne kyerɛ sɛ ɛyɛ once. Sese mo san pakyɛw sɛ 3% na mo de ato mu no, ɛnyɛ adeɛ ɛwɔ sɛ ɔmo to mu. Wobɛhu sɛ ɛnkyɛ na wobɛhu sɛ another increment asan ba mu, akyɛ sɛ wobɛhu sɛ ɛyɛ adeɛ a Ghanafoɔ bɛka ho asɛm aka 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 aka, nanso no ɛnkɔsi aga. Mpanimfoɔ deɛ, atwa sɛ yɛtumi yɛ na ɛwɔ sɛ yɛyɛ bus na ɛwɔ sɛ moyɛ revamp amomoa. Afei so nneɛma bi wɔ no atɔ kyema ɛwɔ yɛ to a Tema Oil Refinery so a ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ, na afei so yɛtumi hu no sɛ percentage na yɛnya wɔ yɛ oil na yɛtu wɔ man Ghana mu sɛ so a, yɛntumi ɛnyɛ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ biribi a yɛde ato hɔ anaasɛ nhyɛ a yɛde ato hɔ no, yɛntumi nhyɛ mu forɔ, ɛsiane sɛ ɔman wɔ yɛntumi ntena mu. Hwɛ sɛ yɛwɔ biribi te sɛ oil, nanso hwɛ sɛ, hwɛ sɛnea oil boɔ kɔ soro, oil boɔ kɔ soro papaapa. Sɛ wotumi sɛ baabi biara a yɛnam no, wotumi sɛ fuel ne saa nneɛma no deɛ, sɛ wo wokita kaa na wayɛ krado sɛ wobɛtwi deɛ a, yɛ krado sɛ wobɛpɛ sika ato ho, ɛsiane sɛ ba fuel price a, yɛsan ka kyerɛ mo sɛ yɛato mu 3%. Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ya, ɛyɛ adeɛ a wokora wote fie wonte aseɛ. Enti ɛka kyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden a comment section no wɔ bi ka a ka to hɔ deɛ ɛbɛtena afidie so, yɛtumi akenkan na obiara so atumi anya ho nsɛmpa tie, ɛsiane sɛ ɔman no baabi a ɛkɔ no, yɛsɔre ne yɛkasa a, ɛnyɛ no sɛ yɛkasa kwa, ɛsiane sɛ institutions ne nneɛma bi wɔ ɔman wei mu a, na nka yɛde nneɛma no tutu yie a, nka yɛn ni sɛ yɛbere. Kwame Nkrumah bɛtena so no, na ɔwɔ big project. Otumi yɛ project bi a wotumi sɛ wɔ big time project pa frame a ɔde ato so no, ɛyɛ very long term project a ɔde ato hɔ sɛ bɛɛ this year anaasɛ mfie wei so a, mɛbɔ mmɔden asɛ mɛtumi ayɛ nneɛma wei. Wei ne president, wei ne wɔ mampanin, wei ne wɔ bi a kyerɛ sɛ wotumi sɛ all vision ɛma country no. Ɛnyɛ yɛn a yɛreba, ɛnyɛ wɔ mpanimfoɔ a yɛba bɛtena so a wɔn afuru di wɔn anim yi. Daabi, ɛnyɛ wɔn. Wɔn de wɔn bɛtena so a, project ne koraa bɛtɔ a, yɛn bɛtoa so. NPP na bɛtena so yɛ project bi a, NDC ba a, wɔntoa so. NDC so bɛtena so na ɔyɛ project, NPP ba a, wɔnyɛ, wɔn wɔn nkɔhwɛ koraa, wɔbɛgyina to hɔ saa agye sɛ tumi asɛe. Sɛ mpanimfoɔ wɔn kɔ so di aborɔ sɛ ya na sɛ ɔmanfoɔ brɛ sɛ ya na sɛ yɛkɔ abrabɔ mu kɔ sɛ ya a, yɛn yɛn nkasa o, but yɛyɛ ho kɛkɛ koraa. Monyɛ steady, mo tiri so a na ɛba mo yam, na afei mo busua mo a mo so na ɛba. Nti monyɛ nneɛma a ɛbɛboa na afei ɔman Ghana yɛn nso yɛtumi akɔ so, na wɔn a ɛte mu, yɛn a ɛte mu a yɛbere yi, yɛtumi ayɛ biribi na afei yɛtumi de akyerɛ, na afei yɛtumi de agya nkyiriba. Na wei ne nsɛm a ɛfa fuel ho a yɛde bɛsom mo. 3% sɛ yɛatom, wokɔ fuel station na afei yɛbu no ate sɛ wotumi sɛ wo gauge na ndo baabi edu a, ɛmblame wɔn sɛ wɔn awia o. Daabi, yɛatom 3% a start adwuma a, wotumi sɛ baabi a wobɛkɔ no, yɛasan ato mu biom. Nti no na ayɛ fuel price yɛtumi ato mu no, na afei mpanimfoɔ nso no aborɔ mu diɛ no, ɛno na yɛde bɛsom mo ɛwɔ Attention TV. Mede a megye so yɛ Frank Kwaku Asante. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na watumi ahyɛ, na afei so no numbers a ɛtwa gu no, frɛ na afei yɛntumi ani nkɔmmɔ ɛmfa wo business bi a pɛ sɛ wobɔ ho dawuro. Dada nyinaa yɛ krado sɛ ɛno bɛdi dwa. Yɛda wo sɛ wogye berɛ ne adagye hwɛ.